seat you know and it's still working. Yeah. Metro Mass. Last time we say me kwa krana. Before say me kwa kofro car na 09. We no man. Na we dey be ma. Uwa ma. Na we la be. We real na car no bibia. Asa mono na bibia kama. Mono na aba no bebre no double seat no. And as comfort ni nim. E no bembe. Because seat the doors. Eti 09 ni 08 dey you kura bi purchase a bus kama no. Na Sir John had a problem no. Ghana I'm say a lot of the people working to be paid and your mojuma because munim say asamba ye mo mu dey be politician. Enti or they sleep on the job, they are incompetent, but of course onim say asamba hey abaya say buses ni nyina hey abay I say no what ho we must begin to fish out people, name them out and let them know so much one mutimi as a politician na pamna na fe dey corporate politician me manitua ebra president Kufode Metro Man first buses in the Netherlands na buy. Oh yes. Those days I was a top politician. I know. Now buses no quality, the quality of first buses never buy. Opa ko check Metro Man first buses no. Never compare later ones never buy. Still first buses no one hard body. And buy. We see no crowd so say yes. Those days we be now Kenya. Yes. Bakono color na say unim say those days Sir John na Cape Coast and to Metro Mass ebeba no na bus enko Cape Coast 207 and go Cape Coast ntiafe the students and unim nipa do free sa region we not as Asante region because be na abeko Cape Coast abeba Kumasi omo the other northern regions ni na abefa bus no ha no mako ntiafe na Metro Mass adwuma pa omo de buses ne buy Sir John anopa bi ya ko Metro Mass omo de bus na kwakofa bordie om de asia o say dey she bordie gu cargo cars mu no na no ma she bordie e wo bus ni bus mu no come on. Now I remember those days I was at Angel FM Kwame Dinkra you destroy na chicha pa because we were told say bordie ni so na gugu seat ni so nyina no abetiti seat no aka ebese no body ni so na gu seat ni so nyina be say seat bus ni yemuna na eni na bosumi mienu ogana ena obi atime ma authorization ye busa mu asa eni pakro no ye panyini dade na no ne ye board ton board Pepe me say asma make me say it is a story I followed personally. What the state transport bus no e ko fa ne yiri board ye yes what is boot ase o what is seat ase what they are two only explanation of the man those days am ka check Kwame say anipa na be han bus no any busom Kwame busom city we cargo car no na if anipa na be rent here also money no so better no also check the order quiet bus we my no because na bus na fe 2 months of Ghana na nipa kono of an body no over body na ma say panyini yire and I am saying on authority say 2 weeks after that you follow up no na seat ni na say no ma pack say ya twero de call procurement say ya we kwa koye na obi wo ayom so betima pam bia hye ho emfa yinkosi na ode no asay buses ni seat me case mu ya twero on authority people must be called out nipa ye so incompetent and as a wicked that's how I Richard Germany me na story obusa papa ne say masa Ghana ye oboni akane mpa acho why the who dey aso man oni o man ni wa asem na o man we he ade abedi wona aso say no because ade who ye o car o private car use me sure say no yiri kodwom no to board no dey inside because for go boot o man no ma car inside one be the me sure ma se board na ma car na ye madei ko for board omo soa body free pepper kwa no so kwa kosi akire nso nyina omo to di gubas nim ade ba kumase because enya ne dia say ya nya ne sika ne dey we must hold people accountable so bas is abai Sir John the beauty of it is say the intention is say yenya bebre a my public transport system IF yes because as we speak omo project is about 40 to 50% reduction in fares because or charge also in Europe the entire almost public transport system no papa ne say
ɔmo system no such that saa buses wei na ɛwɔ bebree eti nipa no ayi so ne car ɛde yɛ adwuma apɛ profit no ɛnɔɔso Sir John I won't be surprised ebi a ɔmo bɛ ground bus wei ebi ko yɛbɛ to aba wie January na ground because one that is my fear our maintenance cost that is my fear Ghana ni na dwe ne say okay we na say wo de nya hwe yɛmfa nkɔmra miwa no broni no ɛsɛn na no afese ɛno ana ɛyɛ no pɛ no problem no but adeɛ no sɛn no onyɛ ɛna we because ɛyɛ electric ni nti no the least you do you can cause electric damage to car no the board the big bia betuma sɛ because adeɛ no yɛ electric ti sɛ deɛ power timi ba soro na afa TV mu na ɛno the same thing adeɛ yɛ electric there connectivity no ɛwɔ baabi a it when there is a problem and you decide not to solve it oh mami nkɔ baako mmra wɔsɛ baako no so deɛ ɛyɛ nyi na wɔn no ɛsɛ pepe ɛnyɛ ɛyɛ nyi wɔn ho sɛ mami nkɔ ɛnyini ni bɛtuma sɛ sɛ ɛnyɛ fa kɔbra ba ne ɛho deɛ bɛyɛ o ba yɛ bɛhɛ na akɔ kakwam eti ɛbɛsrɛ ɛnneɛma sɛ yɛ no good initiative but yes. people yes. yɛde aduane no yes. ɛmo so ɔmo nyɛ no yes ɛhɔ ne yɛ problem o o deɛ brabɛhyɛ yɛ Facebook ɛni o hwɛ car no ɛna si hɔ no o pepe deɛ wo kan yɛ ma 3 months ɔsɔ mɛ miɛnsa yɛde yɛde bɛdi akyire ɔbɛkɔ ne apake ɛbɛ 60% of buses wei na esi baabi bɛbusa no ɛyi bi na asɛn na ɛyi bi na ɛnso mi wa no nipa kɔ na wokɔtɔ kaa yɛde ba yi ɛho driving manual ne bibi ɛka ho and mesi kaa wei manya opportunity afo Tesla no baako Sir John bibi a wɔho bia ɛba bɛgu screen anim ama wɔho bibi a wɔho power status ɛbɛba power na aka sɛn number of kilometers akɔ yes ne nyinaa bɛba ewia sɛ bi aka no ne cooling system ayɛ sɛ ɛbɛtwerɛ red agu anim na ɛsɔ ano amfi na afei ɛbɔ pee broni no ayɛ ne sɛ ɛbɛtwe wadwena si so sɛ there is something going on also mo seat belt a sa nti biribi a wɔho bia ɛbɛkɔ 40 bia no it will indicate to our dashboard no so indicate yɛ no amfi a ɛbɔ abɛn pay indicate to us that there is a problem the Ghanaian in us will ignore that warning and besides my nkɔmra na mesi obi ka kyɛm sɛ broni no wɔyɛ we ɔde hyɛ wei ɛnyɛ hwee wɔde hyɛ wɔkwa pepe na pepe yɛ ka yɛ nɛ wɔyɛ mfaso bi ani wɔte no ɛna ɔde ɛyi sɔre te black afa no de afa na mesi broni no mfaso ni so no ɔde pepe sɛ yɛ ka nyɛ nɛ wɔyɛ nyɛ hwee wɔka na mesrɛ wo wode kɔlɛt ma mfa sɛ broni no wabɔdam sa kɔlɛt fama de hyɛ wɔma me fama de hyɛ faso ni so no ɔde hyɛ but Ghana ni no bɛka kyerɛ driver ni no ɛbɛka sɛ yɛtwi baase yɛ nnɛ masa wonim mfie dodo a yɛde atwi ba wei de sɛ nyɛ hwee mame ntu na ayi no kora ne watu socket no afiri m sɛ da bɛyɛ apee no ɛbɛgyae wɔbɛkɔ kɔtu socket no afiri fuse box no mu na anyɛ dede a ma obi ahu sɛ problem hɔ na you see another thing yɛka yi ɛbɛduru yɛ no nkurɔfoɔ asase ɛyɛ ayi awakyi ɛyɛ ayi ɛwɔ metro mass hɔ sɛ anaka wɔpɛ twi pepe asɛm ɛna wei wɔm yɛ nkɔfoɔ obi mane me operate o wɔn mo de baako na akɔ bɛpake no wɔn mo asɛ na abɛ ground yɛsi hɔ no yɛpake yɛsi hɔ wɔn mo ankɔpɛ wɔn matena wɔn mɛpɛ wɔn matena ɛyɛ MBA okura MBA me ba ha kyɛ that is it ɛnɛ sabere wɔ bi baabi ɔnam ɔno so wɔ ne MBA wo wakɔgye bi wɔ university aba ɔno nso me ba ha kyɛ ne MBA no ɔnam MD so ɔfrɛ MD we deɛ nkwankwan de ma boys no de bɛbɔ amenam we no wɔ mu saa ɛnso so ɔnka sɛ yɛasɛsɛ baako yɛtwi akyɛ no but I think that ɛsɛ yɛ nyina yɛ support and wonim sɛ John sɛ yɛtumi regularize no saa yɛalolo yɛ ɔmapake sisi wei the intent was that sɛ yɛ the Kumasi expansion project no wie a anɔpa wonim sɛ ɛbɔ 7:30 biaa na wogyina wodio mu a ayalolo ba asisi ebetwa mu enti Accra start yɛ sata na me adwuma Accra na yɛ adwuma pa o ɔmo wɔ Achimota stretch ɔfankɔ ɔmo nim time a ayalolo no etwam ɛno ɔmo wɔ ɔmo basle yeah enti nipa no gyina pa ya no afo na akɔ pa ɛyɛ ade betuma boa ma yɛ transport system no wonim sɛ with these buses if we want to expand the economy for people to work in the night to say a 24-hour economy system now there's no way people can work 24 hours when there's no bus. Oh yes. Meti etimating massive. Ena
say me night shift. How do I come? Yes, there should be a transportation system. Bus leave twem ha wonu say about this time I be twem wo gina ono afo. Na de wakosi ba bia wokọ. Until we get people to think about Madagana, say joy be ko so abre. Bebe me da say body for no. We dey besere mo. Now and the anti-croma no de ambulance efa bidie. Hey, na dey plan bidie. Yet to croma the ambulance efa bidie. Ambulance go be load detergent. The gum. Washing soap ni na se for. Na wa load the gum ambulance. State ambulance. Charlie. Sadon. Anyway. Ena pepe kano. Say yansesa yesu ban ne ya adwen a ye wo ye mamu say ade bia ya ban de ade engu ebegu engu. Na ye de yetumi bɔ ho ban. So that say na me catch you say sa basis here a omo de adwuma VIP. Mfie do ebie die. Eso kɔ ase ye adwuma. Adan na ban de ne die. Eba mfie mienu mfie miensa mfie nan ne ya park de si honom. Eye problem. But say don ade ba ko aban so nhye ne nso ma ye say. Sa nhye ya eye metroman for the year adwuma. So omote ha omote kumase ha. Bas say ya ho akade ne ho neoma ni pod ba beye no. Yesi emfa ne mfiri nkran no ma meye. Se sa de no man sesa no a ye be ko so ha witness sa basis ya say be say ya control say be say sa su ban no. Ene sa nhye ya ye wo no because ye wo team wa ha we kra de we say ye no I was saying can no ye color no yellow na me I'm even afraid at the ma color no enche na say ebesene ebesene say see na ye bibini ye tikromai as a man can never be careful just or talk a white car and a white shirt where ye besene no Messi ya besere no adwen na da yetrim se don ye bi adwen na da yetrim no enti no enye o se don enye o yenye ne ma yi enye ye ne yi a eboa ye ankasa ye ya ne eboa ye nkoso nanso obi nim sa ade na wo ye no o kire bi ebebubu aba be ka ono a ti we ye gu ho a ye ne yi a enti nka anya bi anka ye system transport system o memu enye yi adan ye betra ho na bus abandi aba efri mampani eye atamus abreso mampani dada ekofo abreso mampani dada dondamani mama abreso na ba sa babia de bus yi biba abambia odi biba ebe wi ase ni ejai ni ase no we de enya bi da ni ejai ni ase no we de say we de electric buses di edu twem de abani enya bi da we de abani yenzaka but we for we can assure you the anybody actually simple for why am mo ho ba ya yes entry ebe hadwen Elisa Ghana so